Ombetia sije mame na ase na yen hweda wo krata no nsam no de ba na MPP ene abato cosmo menda no asije di mu nkobo bebre no a eti wonim se Niger Mali na Burkina Faso amai miensen eso mayi wo ho de fi ECOWAS mu eye Economic Community of West African States wo ba abibre mato efamu anum na akandifo wodo a mo eye amai mpanyifo ni nyina no wo nkabo mu kwano ne ECOWAS no mututu ato adwen e de hihegu akwan se de beboa ama nketahudi ayonkofa edwade ni bibia de da yie na sumdwen so atena eye West Africa ha sei na no na Niger Mali ni Burkina Faso mpanyifo hunu ne se da bi ase sese ba bia ECOWAS ni gina eno omo nyema bi omo ye no kamea ye se ensafofro bi titachire na omo etutu na mo bi esi gina bi a entwa kwan mu na no animdefo bi akasa fa onche se mpanyifo nya hweye pa na Niger so no kan ECOWAS hu bi ma je ne ye ka je ne hu asema ye kan sa ahweye a na edo hawa bantie no so mpanyifo kasa ho asem ewo ha na katafetu so nsia ha yanso esan abo amane se wonim se free trader ye ka ho asem ewo Africa ye continent ayiso no ne wo hwemu anansa na mpanyifo nyina be hia mu bedi enkomo beto ato adwene ewo peduase lodge no wapo matemu na wo hwa aban mu mpanyifo amanyofo adwadifo ne wo mahodo nyina ne kohiehyia ye na we no Africa Prosperity Dialogue no ene edian edaso Africa Prosperity Network APN na edehye so ya chese government of Ghana etachire emane baso na ginaye o masi nyina no ene so mo behwe ama production akonanim nti aba no se ehyeha wodo aban ahodo nyina de gu akwan so na efidinwuma akoso ne sade ebeye na edwadie ewo Africa ya ye die ye ho dwadie no akoso no nyina ye nsusue bi ampanyefo e de gu akwan so o mo ehye se ebewie pepepe eno so eho asem ewo daily guide mu a mede eho ama ne bo ama on na eno achi nsuso no se wo hwemu a GN Bank eno mo Etabri Bank of Ghana de ne kokko Human Rights Division Court na ekowi achire no ne nyina ene se court se ginaye ya Bank of Ghana esi ye na GN Bank omo je omo krata ene wo mo license free omo sem no ne kwan so ano no eno so ho asam ewo daily guide ne fa eto so enkron ye share daily graphic mu ene amane so a eda se ya na dia deck eno mo echese omo ehye ya omo se strategic partner ene omo ene ne ebedi dwuma eba no box site ene mining ne ho sensam omo no eba ba yenti no eno so ho asem ha se ya sanso bo amane MPP de koso na no memenda Michael Junior foni eda ha sei ena na o se ye jei ono so efoni eda ha eno chenso no mo kyerese wo hye gien redwuma wodi a afim pimienu ne aduonu miensa ya fie twemu no 113 billion Ghana cedis ene sika wo mo atumi agegeye emfie aduonu ne ya gien ebebo ade no afie twemu ene sika afie o matumi aka se wo magigi sika pa akona nimpa it was the highest collection in 20 years ene last year 113 billion Ghana cedis a wo mo ayiro mo gege edema oman no na chese gien redwuma de ekwere wo masa so mo target ewo afiwe mu ano soso no wo mo beye ho adwuma pepepe tu sha dodo no a primary no ti yenfa enwie wo ha na eto aso na